Yeremia ti aduonum mienu. Sedekia di mfie aduonu biako na obedi hene. Na odi hene mfie du biako Yerusalem. Na ne nadin de Hamutala oye Yeremia ba ofri Libna. Na oye Awurade ani so bone sede Yehoakim yoe enu nyinaa. Na Awurade abufuo nti na eba asa Yerusalem ne Yuda di kosi se oto wo mfiri nanim guye. Na Sedekia te Babel hene anim atua. Na nahini afia etoso nkron bosomi a etoso du da etoso du no Babel hene Nebukadreza ono ne dom nyina ba Yerusalem so be kire so nsraban na wotutu ho epie hyiae na krono di kamu kosi ohene Sedekia afia etoso du biako no mu bosomi a etoso nan da etoso nkron no ekom no mu ye din krono mu na aduane biara ni ho ma asase ne so nkrofo no ena wotu kuro no mu hyene mu na merima akofo ni nyinaa dwane firi kuro no mu anadwo fa oponkesie mu afasuo mienu a ewo ohene turo ho no ntem koe nso na Kaldiafo atwa kuro no ho ahia na wofa mpapre kwan so koe na Kaldiafo dom ti ohene no na wokoto no Yeriko mpapre mu na ne dom nyinaa firi ne ho pete na wokyere ohene no de ne koma Babel hene wo Ribla ewo Hamat asase so na ubua no atei na Babel hene kum Sedekia mabarima nanim na okunkum Yuda mapoma nyina nso wo Ribla na obo Sedekia eni na omawo gu no kobrin konson mienu na Babel hene de ne ko Babel na ode ne hye awemfo dan mu kosi ni Yuda na bosomi a etoso num da etoso dua ene Babel hene Nebukadreza afia etoso du nkru no mu na ankobia hene Nebusaradan na ogina Babel hene anim no ba Yerusalem na obehye Awurade fie ne ohene fie ne Yerusalem afie nyinaa afie akasie nyinaa odi ogahye na Kaldiafo dom a wone ankobia hene baaye no nyinaa buri Yerusalem afasuo nyinaa hyia na oman no mu ahiafo no mu bi ne nkrofo no nkae a woka kuro no mu ne awaifo a wowai kɔ Babel hene nkyɛn no nkrofo yu no mu nkae no ankobia hene Nebusaradan tu wɔn kɔe nanso ankobia hene Nebusaradan gya asase ne so ahiafo no bi sɛ wɔnyɛ bobeyɛfo ne akuafo na kɔbre adum a ɛwɔ Awurade fie ne nsugye naka ne kɔbre po a ɛwɔ Awurade fie no Kaldiafo no bubu mu na wosoa kɔbre no nyinaa kɔ Babel na nsina ne sisade ne adumgya ne nkura ne nyowa ne kɔbre nooma a wode yɔ osum adwuma no nyinaa wofae na nyaawa ne nson kukua ne nkura ne nsina ne kanea nnua ne nyowa ne nkuruwa no de ɛyɛ sika no sika ne de ɛyɛ dwetɛ no dwetɛ ankɔbea he no fa kɔe adum mienu no epo biako no kɔbre anantwie du mienu a ɛwɔ asie no nsugye naka a ohene Salomo yoma a Awurade fie no nooma nyinaa kɔbre no wantumi ankari adum no biako kron yɛ basafadu nwɔtwe na basafadu biako ho matwa ho hyia na emu pipiripie yɛ nsatea anan na ɔkwan damu na esuduntre nso yɛ kɔbre na oduntre no kron yɛ basafanum na ntentan ne atoa ba wɔ oduntre no ho hyia ne nyinaa yɛ kɔbre na oduma etia mienu no ho wɔ enoara bi ne atoa ba na atoa ba a esensane mframa ano yɛ aduokron nsia na atoa ba a ɛwɔ ntentan no ho hyia no nyinaa yɛ ɔha na ankɔbea hene no fa ɔsɔfo titiri Seraya ne ɔsɔfo a odi soɔ Sefania ne apona no ahwɛfo baasa na kuro no mu nso ɔfa opiani baako a wɔde no asi akofo no soɔ ne wɔn a wɔne ɔhene tu agyina no mu merima baaso a wohunu wɔn kuro no mu ne ɔsahene a ɔpɔn asase ne so nkrɔfoɔ kɔ ɔsa no trɛfoɔ ne asase no so nkrɔfoɔ mu merima 60 a wohunu wɔn kuro no mu no na ankɔbea hene Nebusaradan fa wɔn de wɔn kɔ Babel hene nkyɛn wɔ Ribla na Babel hene no bobɔ wɔn kunkum wɔn Ribla ɛwɔ Hamat asase soɔ saa na wotu Yuda firi na asase so kɔɛ yei ne ɔman a Nebukadreza tu wɔn kɔɛ no afia ɛtɔ so nson no mu no
Yudafoɔ mpemsa aduonu mmiɛnsa. Nebukadreza afe a ɛtɔ so 18 no mu no, Yerusalem nipa 832. Nebukadreza afe a ɛtɔ so 22 no mu no, Ankɔbeahene Nebusaradan tu Yudafoɔ 745 kɔe. Nipa no nyinaa yɛ 4,900. Na Yudahene Yehoiakim tu korɔ so afe a ɛtɔ so 37 no, bosome a ɛtɔ so 12, da a ɛtɔ so 55 no, Babylonhene Ewil-Merodak afe a obedii mu hene no, ɔmaa Yudahene Yehoiakim tiri so, na oyii ne firi neduafoɔ dan mu, na ɔne no kasaa kasapa. Na ɔmaa n'adwa kyɛnee ahemfo a wɔne no wɔ Babel no adwa, na ɔmaa no yii ne duam dantaadeɛ no, na odidii wɔ n'anim daadaa ne nkwanna nyinaa. Na deɛ wɔde ato hɔ sɛ wɔma no daa no, na efiri ɔhene nkyɛn na wɔde ma no. Ɛda biara ne deɛ, ne nkwanna nyinaa, de kosii ne wuda.